Attention TV, so message so be like Attention TV, no subscribe Attention TV. Send ya bibi ekoso bia no so wo beti bi e wo Ghana memo a ye nyina ye nim nsem a ekoso e wo ye nua bema eye kumewu actor Sean Paul ene ye papa Adum Chedua entem a ye nyina ye ka bia wo chi no kotuma na se ya grant ne bill a wa ba fie fefefe one ne yiri nyina edi ose na ye hwe Ghana ha sofo ne bebre na akasetia ye nua no Muslim fo ma omo de apatra kwafi ye papa Duncan Williams so kasetia Muslim fo se empo no Muslim fo ebo mpaya entimi mfronko na ye Christopher na ye mpaye ekopa because wo munyame na ye fe Muhammad no wuye no wantimi ansori be na so ye nyankopon no o ka so wuye na nsa so be sorry no wo sorry enti eye Muslim fo nyame entimi ansori dia wo mo ni nyame bi o mbo mpaye che na che se o mo mpaye eko we nam so eye Muslim fo ekasa ema enam so mo okopa cho saus na papa Reverend Owusu Bempan so ebe kasa se eye chief imam otiso kremofo nyina ehene no wo bewu anaso betia ne na chinti ye mo mpa ema no eno so Muslimfo esori ye ekoye mentem ho ase ewo papa ya sori a na no odimpa papa ekopa cho na wo pese asunwe ebanti sesi ade abegira ye papa Adum Chedua so enama no Sean Paul wo montokwa omukun akodi policefo ne a lawyer fo nsema ye koba ye nyanim se papa Adum Chedua de ukasetia na enya ade odo ho be chew so be chew atu ana se ye be discipline kakra de wo be fa sa kwan no so aye nti wogya na so dem no se kremoni bi kasetia no na se wono o kase wono so sorry ana so obiebie sebe secret bi a eye kremofo so wo mo ye no osuma se niema bi a kremofo ye no osuma se a kremofo e di asempa de ye ne kase pa ne ba beto eye Christopher ne eye Muslim fontem enti sa akola na wodi na tem eye Sean Paul no wo se e wo so hwe ne musu ye nye sa dia ensem o de be fa eye kremofo ho de aba no ano odimpa na sententan so de obia so etie bi ntina me se aya na wa share no wo mo share ne kodu eye kremofo pani bi wo no so tie no se da bi asama papa Adum Chedua wa betena se wa kan emu odupa ye nti wo mo hwe ne trasa no kasa trasa se wo kremofo secret na wo mo nye din na ensem no enye ensem se wo se wo Kristo wo secret efa eye kremofo ho dia wo mo ma no ennabi se wo metra abontin no wo mbiebie niema so na de bia wo ye nusuma se bia enye nempo no bia na bibi wo ho kremofo ya obi anima na wo so afa so akire o makwan ahwe o makwan ya na se mmra kwan bi wo ho a wo de o mafa nti wo mmra no metra se na won kire onpom ho ntoma niema o mo ye Kristo Muslimfo no eye no osuma se ni nyankopon anaso mo Islamic worship ne mbo ebra no wo ma me pasa niema ni nyina de enye sa de a wo mo so ene ne be chia yampa enkremofo so na de sankrato we efa Attention TV for de ma eye papa Adum Chedua se enkremofo se niema a wo se eye secret no wo mo sere na wo meda na de no obi ehu nia eye Muslimfo eye ni secret a wo mo som no embo ebra na empo no wo do gina tintan so aka se wo mo som no kululu bia ni wo mo so na so anipa wo mo so satre anipa tisenia Christopher ka nkwaji asem sa no mo so de eye Islamic eye ni Bible no preaching krofo agin krofo ko nkwaji nti se papa Adum Chedua abecha tintan so egu om hofie egu om anim asede a da bi wo mo nti ase wo so be kan nsem a egu anase nsem a hihye sumase efa nkremofo ho nyina edi pia bonti misro nkremofo no ena eka sa esumade a ya papa se nkremofo di agura obebie so no eno na ende me Mokhtar Abdulrazak Malaika Osedan Kwa Junior ye gina ha na yasre ya papa the voice of God Adum Chedua se sa esumade no ade a osi onimu a obebie so no ombie nso fa nkire wiase mu nipa na obiara ehu adekode pote a ewo esum nimu a osi onimu a obebie so no ombie nso fa nkire ye na enya ntiase emfema adasama nyina na emom sane a waka asam na de to wo se enkremofo mu fi se minnimu modia na mudi agora mebie so sekasa no ekasa na se we mbie bibia so amfa nkira a se bieburu se bi nyaado na me ya ye se watum futuro edegu adasameni ewa abra kasa na wakan no eso amamfa so ana anya ntiase amfa ma adasama enti epese saa kasa no yenye mu ntiase na yehunu ade a oka ho asem se obebie so
ombie so na yehunu se ampa Islam som no we ni adekode potea eye esumade ana eye secret a ewo Islam som. Okay, hey ya na kwentwa me de nsem yi besi me da sese wo jebre etie mi aso pe kwentwa makra.